Tia wono what Tain District Hospital yen soko wa bono mantemu ya Dr. Philip Ta amwako ene wasi BP edro no enha nyansunsanso boni bia ewo mema enwuma yemo ewo mpaso sede ne dabi mano no oni Adom Kasee atoso Jumedia we edishe wiase nyina da we yesu wode kai mojabroso ya de ho fa ena Dr. Philip Ta amwako editu dwase ho behia so manfo ebeye wo nipadua mahwehwemu se de beya obehunu mpempenso ayare no edo akoduru so wo bi ana woni bi frise yare ekum nipa wabra nani nan ho so anam sa akwa no so de adesrede eto wono ma wonya yade ni bi dada se omodin se inura watwro de ama wono obenom na afi yetumi abo ho ban ede free sa anyarewa no tension lo ho no de etie ne se mpemfi no ye bi back hospital nkanka me manager se o na mpamu agro na asesa nu na de man mpamu agro asa so de o se nyina atwe adwen susu se hypertension so wo entinimu yare tinimu nso a na de moja akọ sebe be ma matimi ma mpamu agro ne tipi esita tikai se yare na nkasa mu ewo nsonsanso ewo mpamu agro die ho ani nsonsanso wo wede mu in general nti ye no na ye de ma no no se be boa ma bip number for mama watimi anya ho odin bi we no de adesrede to aban nim so momodin a so betete nkane abo so se de be ya beboa na ayaresabia hodro ebetumi atua won aka na nkwankoba so ba betwa won kane mu abra wontumi nya adwuma enhwa ayarefo Baya de o see with me 60,000 kama so ni pado do e adwuma hospital ha na doso pembi do na so tikrum ko so hwa hospital no ko na tifi senem de kan obi wo hwa e to ne back rocket mo nim sa anya hwe e ka eska de be free mo the rent ska e be ba fom so ye to ha no be ba na ka eska kura e twamne o de toto ye wo sunya na de o kuma spa rent nso ya na da issue ti be hwe na fa staff nso wo so san twa kwan free krum e ba ha e che say how ni nyina chi no so we so asan be ka Wonum so wonya mojabroso yare ni bi etiremu a enura aba no aboa pa ama wapomuden ho nsem agina na naso a wonam sa akwa no so esre won nuanom a aka se omode asebra no bra no won so bekwakoye wapomuden mu hwehwemu se ne be ya ebeboa na wahunu ntem na waso ano ntem na ankofa owu bia ama kan se be ma se unum be BP aduro no a wontime mbo adwuma wo mpam omoboa me sha se a me num no me ye kankwe me yiri wo ho me abre bia me me yiri me hia na nge BP aduro no a obenum no na be ma wiri ajawo omoti nken se unum BP aduro no a emboa wondim yiri ntime hia no enje ndokure Aban krachepeni owo Tain mensini mu Dr. Lucy Champon enso de abasobode ema ayaresabia no se wabomodin aye dwumason atu ne ho asi wo so obeboa mamfo asetenam ene wapomudin mu agina brane na sa akwa ne so ede nsamba ko mienu bi a eha ayaresabia no atu dwa o kire se aban behwe no watu ho anamo Ameya Adom a mene hospital penifoi medical doctor for no akasa dada se wo mo entwere wo mo hia de na mo mfa meto manim bisu baby e wo se mediko e wa ban mu mi ankasa me ban mu se na na akufu ado ho mpo na wo se mediko